Yɛkɔ ekrom, yɛkɔ pastor so a. Ɛdeɛ na yɛso yɛyɛ ama yɛkonya. Ɛdeɛ na yɛyɛ ɛde ato hɔ. Sɛ nkyirima ba, ɔmeka sɛ na nasbasi ɔbae no, sei no nso ɔde bɛboa ɔman no. Aye, o ma de hye mo nyina kwa abadem ba Nyansapo kasamfoni so aha eya asante mantam mu sabe de oti okro wie okra wie ani obrawe ma so onum so Otumfuo Osei Tutu ne silver Jubilee de mfinhye to so abionunum obeta banya so efiafe apema hankono ade okron enkono ade besi nneye 25 years asante man ye hye wo fane Ghana man wi se fane nyina no ena wo hye auditorium adan kakaka a esimachie ne ntia anya ne se efa nipa babro empem nso eno ne nneye wono anensa no dwuma wo ba ya wayo ade abesi samre ya ene wone na manhene amanhema akunyini eni ntini ya yotoro abrempon ani Ghana man nyina ye bebom na afi ye twa homam na abue na afi asasa de ne be ya asantema betimi adimu adwuma eno ne nneye anam so Nyansapo yanso aba be pia hai wodi ya be ya ne sa obe subscribe obe share obe like na ado adwenche ade ato ase ade amame ana de bekoso ha bia se empo amansana atwamu a ebetwa mfonyini na ade amame se de domasi aba bambonsam aposifuo dumjadwumakuo asrafo ane obia se de asi aba ne Nyansapo yanse wa ha tie be mo hu ne ekobi aka me ho na afi yenwura mu ankasa na ye enomu suko emfama mo. Dedicatory to Samri Yadano Tinti Yemu and Moniku Cherisia Mimiu Santamu Egusu Amore. So already Tinti Yemuna Yabeka say Bruni can say 100 meters no we are more best educia Ebeko best eduson cry the Tinti Muno and ye a down kitwa cry. Yabeka say radio Tiokri and your cry no brother Maso Asantehene era ahimu heno Samson Yabeka say we no a demu mu a dampon. Achese enye edanketwa efe nipa bebro be se ahanso se de medical aka no no ene ne yi opemso bepa ho entoma wode wani guterisi ahwemienu esantemu ehu no saa me se odra amanhema edikai atatra se dada emu amanhene so atatra se yehu ye banhema asankare yehu manson kwanta yehu eye twelebo akodua kumawu amanhema no wo nyina yempese bebubo ni ejabie wonu nyina atenase bantemahene yewra amankwatia a wono to sunsia o wa hanom sebi mehumi ankasa mikrom hene jaache ono so e wa hanom afei ayemfo ni ntini adwotwo mo ya manhene eye tepa manhene ono so e wa hanom a jese minyitwi enyi adoa amanhene no dodo na ababe puemu samre ya wo de wo mo nyamo ebeta wonu ewra achi ene ade sanso na tuabodom emanhene fiapie manhene wonu nyina emare mfise fiapie akakuma bi na wono so na konwa no opemso adaroma wammamu na akwakodu omanhene tebia enye asemketo akra an ono kwa no hene ewo Ghana mem hanmo Asantehene manuma obo manhene etu manhene eyi manhene edi efiri hono eti ene auditorium na nkasa no na yeguso a ehwo ntoma pawo no ede ayemfo abrempon ene ntini adwotworo wonu nyina ede wono aba bepie mu hanmo a yepa ho entoma ede akyeremu Shintim Prekubema Watiabru na Otea Koko, Onwane Krobia, Wimfi, Asante, Kotokohene,
Krobia Asante Kotokohene ene tie fidie so a ebu ahinasa na se Asante Mewura eno no de wokana no akadom no aka mbobro de ntwa sasere kusrada wotentem fotemfo a yetenenka na yetetentefro opurupo suprempa obubu ebonko mu ka chamadu sakatempo bia yedi akono na Krobia Asante Kotokohene osom bebe Krobia Asante Kotokohene na kwa asafo okokum kwaku safoa oje ne safoa egu ne safoa so woserebedi ya ponchina na onto awia so tafrebo so ono weye ohurujempe de wokana no aka edom Asante Mewura no Kotokohene mo pia yesum wewu Ghana mahadie wahene ba ko pe ene timibo mahene eno ane Kotokohene enti ne yese ote aman edwaso Asantehene ote aman edwaso. Osei Tutu the second, Jubilee Hall. We've gathered here not just to celebrate architectural ingenuity and expert craftsmanship, but we are here also to celebrate the enduring legacy of a great leader, the King of the Golden Kingdom, His Majesty Otumfuo Osei Tutu the second. Distinguished ladies and gentlemen, you're all welcome. Today you're part of this history. But before we go on, we'd like to invoke the blessings of the great architect of the universe by inviting the Catholic Archbishop of Kumasi, Most Reverend Gabriel Justice Yao Anoche, to give us the opening prayer. A round of applause for the Archbishop of Kumasi. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O God, the Ancient of Days, in whom we live and move and have our being, by your providence, you direct human course. We gather today because you ordained it. We pray, committing today's commissioning of Otumfuo's Silver Jubilee project, this top-notch conference hall, into your hands. You have been so gracious in blessing the work of his hands. You have protected and blessed Otumfuo Osei Tutu for these 25 years and kept him safe and brought everyone here safely. Lord, keep blessing Otumfuo, his family, his functionaries. Keep blessing Asantehene and Mother Ghana. We ask this through the risen Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Catholic Archbishop of Kumasi. Thank you so much. In the meantime, I'd like to acknowledge also the presence of the Anglican Archbishop of Kumasi, Right Reverend Oscar Christian Aboa. Thank you so much for also coming. This afternoon, yes, indeed, we are here to commission this magnificent edifice. It is appropriate to invite the chairman of the Council of State, the chairman of Otumfuo 25th Anniversary Planning Committee, the Mahine of Asantehene, Dasre Osei Otumfuo II, to give us the
opening remarks. Otumfuo Asantehene, Lady Julia. Bejina Otumfuo anem ejina Otumfuo Osei Tutu Jubilee Planning Committee anem Emma Mama Banyina Akwaba. Otumfuo so men kan cham say ni ache ho say de ona pay munya mo ho ayefefe na manim so ay sere ambabo no ama ya bie edankasie me ma Akwaba no me wem free yewra chikomsa yewra samono say mensa me wem free ya sabi me am Archbishop Rebe Anoche ababo mpaye mai me wem free Archbishop Amwa Anglican Church. We were free Brigadier Opoku, General Officer commanding the Central Command. We were free Mr. Abrokwa, Regional Police Commander. We were free MMDCs, Mayor, and Sabi, and Anuma Mabahina. Majmak Teti Amebe and say, Meba. Na adan kama isiwe maka honsam kakra masande atumanim yentira adan kra de to eno ye de to ye na mo hwe adan no se de nyanyam sitie a etesa broni adan pepepe amanfo be se modern building na nsu ukomu a ne adwen a ye de ye adan no a etesa yanya yefie a yetimu e wa Asantehene yefi hankra fi hankra chese usi fie no mu a ukwa twa ho hia na aduho e wo ho na aduho e na sabe asamba yenya yetra na yeka na wura dai mu sesi a botumi akwa udri ufie obie punu kakra ya bosi patoso potono ofa bonkum afa nifa akwanda ha etwachia ntina mfa ne chinhia na afi hankra na sade na nanom munya munim no tete okọ obi fie na uduru patomu a na ahina si ho kruwa si eda so umusa na nsukom dewa na onum bi saa so na Otumfuo osi we no ode patono so no waye ba bi kakra ye de wine ani nsuo ani whiskey ani nodode abeduru ho abesi ho se uduru ho na sukom de wa umusa kra na sabe ofa bi no anom Otumfuo ye da ase na ansa na obewura dem ho no baby a ye ginan a ye tie eye baby a ye bibi wo afie ho a car be parke atifa car mako wo ha aduonum 150 cars a parke mo bia na baby a ye tu a na so obi yakobo obi mo obi akopim we saa so na ne ye na hai se dwabo bi ba na se boni bi bompani bi fira bi ba ana nya ho pani bi a ebetimi abodwa e wo ha akwa dwabo foforo na se ufdu sa patonu so a ade a ahyi wani so nwanwa am se ya twa foto e wo krata no hu de di kan a wo hu se asikadwa ya ye no se de sitie nanso obi ahwe na nkasa okofa anya noa ede asi ho ama asa ye transfer pepepe abofo be say 3 dimension uhu animu akire ne ne ye ne se de esi ekeka ekọ eno afiri ho a uhu se obi a oka twene uhu adan no ho nsanchene edikra aho asoto kakra ewo ho a ye de ekire afi uhu dentemche Otumfuo sabe
say to Obano, a chair, or the Shabaye, the Jamcheno, and also I had a fair eboho. And since I will call Nasa Osha, the church moi, I don't come to the bed or here back. As I put to American, say Nipa, Asia, said the Jenny, a can of Kakra, nay, did a hot about 4 days as a cocktail now. A bit one for a Nipa, a Hanai. Cocktail Hong Kong. I'll be able to be at dinner at Chanhon, Asia. Now, Ufri, Patonusa said, and Kayano, Utimi Faho, Aqua, a Sabisi, Baby Aujinae. Now, Hall Cassiano, as a main hall, no, I don't dare, now, a Shaho, a Chefin. Now, if dear, Hall Cassiana and Apatono, the Mosso, Nanso, Otumfuo dear, the hall, no, never come at them this year, and near the air from Kakra. Nti enyansa ene kwan ya fa sotrano eno ano de ahwe akacha nkofo se na mo pese me yemi dan ukodan a me asantene de sabe untimi nyi fani mu da na wonam efun kwachia no wonam chinhyanum ho no obehu conference room kase a timifa nipa ba aduanan a ya transfer aye conference na ahonso sabe ebia akire tuvo ba makwan a na se o monko video a enso ebetime abehwe video ewo ho na ye kan nya no nyina so ti ho a na air condition sabe etwagu na eno fi ho a office mako enwotwe ana etwa hall no ho ehia awko ne tipa ahoye Otumfuo babia hoho ba obehia wo ene ono anso ne office kama fe udu ha no hu se baka police re ba bie nenso yenso ye wo ho na meka na besi hall no the tekasranim atisa great hall tech nipa ya chance mpimienu 2000 obia na baby atena ama ne ho atono yesi achichere so nese teach matter to be asem obia na baby atena fefe na ahonso ewo central air condition na sadie nipa air kasa na make us air to bia what is there bibi wachire on pese be basa nti abrofo bre bibi acoustics o kasa kasa no enko ansa ema wotena printing ba kope nti eno so ye acoustic design am say Tumfuo kan chere de nam say abese nkofo fra boche ne be ye nti ni nyina ade boa hall no say ebetimi ede aye nnuma pii de dikai to da bia na Asantehene akora pese ehia kokwam asema ye kan ne pese obi tibie nanso ukọ no ha dia ane ayifue unu hokra ohra mpani aka wo se nti ye pese edwen ho dia ebetu abacha ne atwe ho pum ane ko aka tafo ne video fo munya kwan ema na se America no munda kotudwa ano so firi ho a ye pese aponto wi ba ebetumi aye no eho ano so firi ho a na no mukae a February no ye ko tech akoya sa grantee symposium ma pese kwan twa ko tech ya ko no ka nyina betumi abaha ti symposium ene jumadia e bese die nya no e betumi adi no ho atira bia na sebe e pese enkolai kwata sada fokra ba ye yichire bi ana ye play bi ana ye bibi agi ania e betumi aye ne ha yese e kobo tent abonten nsu oto a na sebe mhihie bi aba
na sɛbɛ onipa wote hɔ a ɛda sɛbo a nyankopɔn deɛ ɔde ma wɔ no ntoro bi a sɛ woso yi ho ayɛ na sɛ bi a woda wo ho wokɔ wiwa ɛkɔsiesie wo ho ɛno deɛ dodo a ɛwɔ hɔ no ɛka sɛ ɛkan a ɛdɔɔso naano mekaeɛ no mɛnkan koraa no bɛyɛ sɛ aduosia baabi a bɛtumi akɔda wo ho sɛ sɛbe wopɛ sɛ wogu nsuo a anaa wopɛ sɛ woyɛ biribi a wobɛtumi akɔyɛ no hɔ bɛyɛ aduosia ɛmaa deɛ bɛyɛ aduasa mɛma bɛyɛ aduasa na ne nyinaa akyiri no yɛwɔ sɛ na mekaeɛ no ebi a da bi wɔ ha na yɛyɛ apontoɔ nso sɛbe aduane no mpɛ sɛ ɛbɛba na adwo nti Otumfuo ayɛ state of the art kitchen a kyɛ sɛ wokɔ Golden Tulip ne Lancaster no a ɛnyɛ wɔn deɛ koraa bi nie modern kitchen a sɛbe wohu koraa na aduane akɔ no kɛkɛ nti ɛno nso ɛtare ho daa yɛpɛ sɛ yɛbɛdidie no sɛbe ɔda ama ɛna wata afrɛ yɛbɛta abɛdi ɛno nso ɛbɛyɛ bɔn a yɛde boa aduane no ɛyɛ hyeɛ na yɛtumi ɛde ama nananom wɔhotɔ na madaroma ɛnɛ yɛsɛ bɛto hall yi din yɛfrɛ no Otumfuo Osei Tutu the second Jubilee Hall wɔma ne nkyɛm yɛntira ɛdin no baeɛ Otumfuo ɔyɛ adeɛ wei no wamfa nto dwa ɔamɔdɛro sɛ deɛ mahyɛ aseɛ ne otuo miɛnkɔhwɛ kama ɔka sɛ memɛyɛ Jubilee Committee chairman ɔne me di nkɔmmɔ no so o ɛdan bi a ɔresie no sɛbe ɔpɛ sɛ Jubilee atami ebia no nso wɔda ama na wɔdeɛ sɛbe o ɛdeɛ asɛ wotu sum no mu na mehui nti wɔda ama nka nyɛ nkɔhwɛ ɛba ne ho sɛ bi dwan nti bikɔ na me ne committee foɔ no kɔdwene ho sɛ Otumfuo si ɛde ɛmfa deɛ nto dwa yɛn ka sɛ yɛfrɛ no hall sɛbe o yɛwɔ ɛyɛ biribiara a wohyɛ mu kra nti ɛsɛ yɛpɛ edin a yɛde to so yɛka ne sɛ woyɛ bɛrima na yɛwɔ kwasiada na da no ɛyɛ bronya wode wo din nam ɛna ɛkwasi bronya obiara no nkyɛm na ɔda ama sɛ wɔyɛ saa dwumadie wei aman na yɛbie no aberɛ a ɔdi mfie 25 di a ɛne Jubilee no ɛsɛ yɛtumi kae yɛde to ɛdan no so na afei deɛ wɔapotam no afeɛ nso ɔntwi sɛ ɔde bɔ mu bie sɛbe ɔyɛ wei deɛ yɛnka sɛ ɔda ama yɛde ɛsrɛ sɛ yɛde ato obi waa na ɔyɛɛyɛ waa na ɔda ama makwan yɛmfa ɛnto na sɛ yɛde to a na Jubilee a yɛdie no ɛnyɛ biribi ɛde yɛse so dua de ahyɛ nkra sɛ mfie 25 a yɛdiiɛ no adeɛ a yɛyɛɛyɛ ɛnie sɛbe ntoma a yɛfrɛ yɛ lɛi mfie dubrɛ no na ne nyinaa bi a mfrɛ bio anaa bi atete anaa sɛ fashion no koraa atwam nanso ɛdan wɔ yɛsi hɔ yi deɛ mfinsa so kɔpem mfinsa ɛbɛhɔ da biara na nkyima no so ba na ɔhu sɛ Otumfuo Osei Tutu ɔtɔ so mmienu no ɔbaa a ɔdi mfie 25 no dwumadeɛ a ɔdiiɛ no ne nsɛnkyerɛnne ɛnie aborɔfo bɛsɛ a lasting memento nti udin ɔda ama wɔdeɛ makwan yɛmfa din ɛnto so ɛno ne kan ya ɔda ama ɔpere so maa ɔda ama yɛda so yɛburu sɛ ɔpere so maa ɛnti yɛbɛ to din a na edin no agyina hɔ ma Otumfuo ɔno ara ne mmɔden a wabɔ ɛde yɛyɛ adwuma yi afei yɛkae sɛ yɛyɛ no aberɛ a ɔdi mfie 25 na sɛbio sɛ tete hɔ no yɛyɛ adɛɛ yɛtwa adwira a ɛyɛ ɛberɛ a nananom anya kwan ɛde kyerɛ
nema ye de aboa oman no akira ya so de aye eka oman no ama oman no so anya akai eko na why di we dia sebe entime akira esumu emuna nti odama edie no ye aka nti efen Otumfuo Osei to do the second Jubilee Hall. Titi hono anka sa adan esi nka wo tua bi wo so tua bi mo tia ska mo nya mo tua bi ka me sme tua bi keto kabranto obia konukrom ekoji ska ba na dia bofoto na ska na nso a asa twa bi aka ho se monko na mo san kwaji bi emra amesoso Otumfuo sebe ompe ebre ompe how Osei Asantehene sebe kakra me so mbotom no me be som na ode aye we asi faman anti sebe sedem kan no tete ho a se ka bedi de obedi ade enso na de yedi ka o anti madaroma Otumfuo ayewe aman asida ye nyina nananum amwo ha ene ye nyina betun aba adan se yenso yekoye krom yekoye pasa so a de na yenso ye ama yekonya de na ye ade ato ho se nchirima ba o meka se nanasbasi obae no sei no nso odebeboa oman no Otumfuo atwakwai no o hese ye be si so bie na say the American president college kai no o say ask not what your country can do for you but what you can do for your country emusa de o ma be yama wo lemom de o so be yama o man nananum ye bie ye hese efe ehu say ye kamfo no bibia no na de puni so atu etim say adie na yenso ye na yamanfo hu say Otumfuo yo ye no yeso sabio odikai yo chasapa a yeso ye be ye enso bibi e atoa esapa otwa no eso Otumfuo dama Asantehene da Why you come from? A 2 year, Edima 10 year, na a Kahabian Kakra. When so dear, what you want say? All my own cost afternoon. Why you come from? A boss I bet you on the side. Then so Kakra, a bit very so. The Bayer, a man, Munyam, and then Kunim, Abba, Asantehene, and Bombay Pressure. Otumfuo that's Council of State, and again the chairman, Otumfuo to defeat that leadership. Abemsaya the Emperor. Abemsaya the Emperor. Abemsaya the Emperor. No, to show what? Anyway, I'm saying. Akrobeto Osei ochiro betumi abehai na ona ye concert party ana nti akrobeto na sisi ya wobe se obiso an first person ya obebugu horo na odi eye concert party akrobeto that's it. Yeah, how are you? I'm fine. Yeah, it's okay. Now this is a magnificent edifice, right? Come again. It's a magnificent edifice. Yes. It's big and huge. Yeah, huge. Now, I believe that you listen to an old Tutu. Yes. What is the capacity of the hall? The capacity of the hall is 7,000 capacity human being. Is that what you heard? Yeah. 7,000 capacity. 7,000.
Now, on the way there, Yeah. Osei Atamsamoba. Yeah. Number be so tokana. Yeah. Na program no ebasa. Yeah. We say a cruise kama. Yeah. Air conditioning kama. Until first you know what did he say? The Otumfuo, the majesty, back and front, hall 7,000 capacity. A round of applause for Acknowledgments. Thank you so much. As I recognize the presence of the Ashanti Regional Minister, Honorable Simon Osei, thank you so much, Honorable. And of course, the occupants of the silver stool, the mining of Mampon traditional area, Mr. Osei Busu II. Thank you so much. I'd like to also recognize the presence of the General Commanding Officer, commanding the Central, Brigadier General Michael Osei Poku. Thank you so much, General. The Regional Police Commander, COP Frank Abroka Rujabo. Thank you so much. The Managing Director of Ghana Post, Honorable Vice Osei Kufo. We thank you for your presence here. As I acknowledge the presence again of the CEO of Konfarachi Teaching Hospital, Professor Adai Mensah. So, we are here with Skebiano. He Konfarachi project. Because I am to work a Kayana, among for Ediska, about minimum acrobat or Udiano, or Janazo and Jay. We are Modin. We are Modina, also Kaka, and my Scano Yemye, Scano Ibusua, Yesha, Leo Konfaracha, with me if you will be a Kaka, woman swap with me. I contacted the CEO of Konfarachi Teaching Hospital, Professor Adai Mensah. Thank you so much. We also have the regional chief imam, Sheikh Abdul Mumin Harun, here with us. Otumfuo Opinion, and also our Dubai. Oshasa, again, Mako. Now, Otumfuo, Benkai Ako, any Royal Highness, Bako Ako is here. That's the top of the building. Area na ahimfo, and so Ako. His Royal Majesty Otumfuo Tutu Jubilee Hall, the work of his hands. Grant that all who meet here and conduct business in this magnificent hall may, through your guidance and support, come to right decisions and carry them out for your greater glory. Bless this, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Right, Reverend Gabriel Justice Anochi, the Archbishop, Chairman of the 23rd Anniversary Planning Committee, Chairman of the Council of State, the mighty of Asantehene Jubilee. Now unveiling the name of this great structure, a magnificent edifice, in honor of His Majesty Otumfuo Osei II. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oh God,
God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, the everlasting Father, we ask again your blessings upon this inscription in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Unveiling the name of the Jubilee Hall is the chairman of the Council of State, Nana Otumfuo II. Otumfuo Osei Tutu the second Jubilee Hall. A big round of applause for the chairman of the 23rd Anniversary Planning Committee. Arafo Nyansapo Kasamfoni suni mitraye menya manson kwanta oman hema papa bi sika nidin ene ne redie ene ne honam ese enti mene ne ebobon komotiawa na yakọ anim na wada ma ona na ya mu akwa be Nyansapo se ohun ye die mi adara ma bokọ mu so ya mi adum ye ho ye pa sika ho ye na ho ye enti ene ye ko na wada bo ma wodi kadi wani hu dan yi anase enne da wadi ka edi wani aboso enne da na hu ye no wada ma sai ena usi fa no chise bibia roni be say top notch bibia standards bokwa bros minka say up to standard ejinemu ankasa yewura waya ade pa waya ade chese etinu say ba Asantehene mu a
se bibi kakaka say there che say ase no utim say 1 in a million boy raba so pa na say o de atemu nyina amonim papa wone wadaroma na ne de na e ka de kire mu abahema ne man hema ne man hene nom ye already ye raye ya e jansen trofo ne na mu no ye raye say de ne ya hemfo aka wo mu so nko ye bi ne bi no kura ne ba bi o motana e bodwa keke kura nko wadaroma e de na e ka de kire mu ansa te se na wo kana hu se wura ye bibia e de nkoso ba me hu se kakra me ba ye nche nso me hu se me ye wura ope empuntu ena se bi wankasa wo wa ufia o pese ufia kama into the same way obesisi ufia no san pepepe na obesisi ukro ena opeja ukro so no apeja Asanteman enti na wo se nyina ye hwe ye re ye ne so ye den ye bidi peja ye nkonfa ye da no na che se nyina na etimi apeja ye wonwa se esafe won bie mato ho no se obia obese odi dwumadie bia empo aware keka obetumi je dan ete se ye wonwa se yewra abie mu sa enye wawa se yewra je odwene nipa ho nti enye wawa sao okay wadaroma e de ni twato a wobeka e de akire wankasa sabia koto onfefuo a won wo mu edi nkonwa man hene nom ene wahemfo aman hene nom ene wo mu maka e fa de ne Otumfuo ye na yenya wona ko wadaroma se nyina ye ngusua na ye nsum yewra na no peso ye bia no ye mboa na bibia nkopeyo saa na me de meka se so ne de so a na je se ye sum ye mu ni ngusua ni nsua ne ntimi fanye Asante nana eda sefa absiafo mene manso enkwanta manhema ena yede no abonkomo yi nana guso a wo mo ne namu anti minya no na won ko subscribe na share na like ma midi ene absiafani omsu aduomi ma manhema enso wa ha mene ne ebebonkomo nana wadaroma ene de ni ambrase mu akwa baba Nyansapo so yo mejo sumi na bema na umpo mo ti say nyame adom wa wo hwa minko mu nya kura de Asantehene ya ama ye de mbeye me wo ye nyunyu ama me ho kura ye nyunyu me wada mu hayi me yare kura ekọ nyame ne me pa ebo nti me ho ye pa de me bebe sa ho asema na wadi kan ya chese wadi ka ado ho bi ana wodo ani be hu dan sei ena wankasa usi efa no yo me nya be ma me da ase ebi a be mfie mienu ni yehu se bibi koso wo ha obi aya na de na ohene yeyi e de na ye ne hayi sabi nananum kwa enim de oye Asantehene ama ye ho adwiri ye enne wa kyeresa odo Asanteman wa kyeresa otu anamompa ye hwe a wa ye ho kese ama Asanteman a ye betima betena ha sensu oto ana bibi na ye program kese bi a ye betima ba betena ha sei wa ye office kese sabi mpraduasa obi wo ho anko obedi akonwa odu ono nko ane ho ne ma ene ne yire nanso Asantehene de odu Asanteman nyina ho wa nwere ono nko a sabi bedi akonwa na sabi adehye no nko na medwene ho wa dwene Asanteman ho ankasa ho kase a wa ye amagana man nyina so obi ba ye conference kase wo Asanteman mu a obie ne pono obi a be ye no ha sabi obi firi burumam na abaso ba ya de wo kumase a oba Asantehene de oje obi a oje a wa atu oba oba bia ama wa ye obi firi nkran na oba ya de wo ha na so oba Asantehene be bie na tabu na wa ba be ye no ha enti ade a wa ye magana man nyina wa hye Asanteman ni onyama nkasa Asanteman ye danasi de aka chi Otumfuo ane sa ye danase Otumfuo mi bo mu asema o ye be so mo da wa hye ye nonyam ye nim sa adesuade hu bebre wona ni so a opasa wo ye ifi sa wo he konfa no chi de ekura sabi ka ono nkwan betim de aye na de nanso se Ghana nyina de a na sabi ye wona mpesu aso de na on hwe ma ne nsai ye hwe a sika wono ankasa de ahyemu de wo ye no Otumfuo agwagwa no ho asie na wabie ama Ghana man nyina hu se sabi tumi a wo no enya asam nkwa na odi enya nipa mu na osiesie na mom oye ade a nipa de na ni hwe enti de aka che Asantehene se ye danase becheman ye danase ahafoman ye danase
Ghana man yɛda n'ase mini abema ɛyɛ anam so mabɔ ho dawuro na mo amode mani abehu deɛ na mo so maka kyerɛ Ghana man nyinaa na Ghana man nyinaa hu sɛ Asantehene wayɛ bi na ogusoye mo behu noma kese kan bebi sa de we no ese woni amanhene woni amanhema sa de me udi nkomo ye bon nkomo a ese afumu mu bebre mu a wan hyeda enhu de na ekọ be na eno na me kasa ye nwanwa ebro ya dwen ye nti ase so Asantehene de ye nwanwani o so we otu onyankopɔ Otumfuo a ɔno nkwa ne frɛ no Otumfuo nyame amani nyansa sonko nyame mane ya nwanwane sonko enti nananom ɛyɛ nwanwa amanhema abrempɔn nananom adikrofo ye ho adwiri ye frɛ kwa ne enim sɛsɛ ne ɛteɛ nanso ye ho adwiri ye Otumfuo ye dawase ye nim sɛ de wɔ nanim wo ya wayɛ yɛsɛ Otumfuo de ɔyɛ miracles no ma sɛ de bi kankan ɔbɛyɛ noma akɛse na ye nim sɛ nyame de ɛsɛ nyame amane sɛ onto no nkwam o wa hoɔden na wo nkwa na otimi ne yaade Asantehene de otiskadwa so enti ne on sika enine na yɛsa sɛ nyame nsa ma no sika ne bi nka ho fisa pokura ensuo togu enti o ma ne bi nka ho no fa nyɛ no ma akɛse e ma Asante mi jawa mo akɔ na wei no nana me bi sa sɛ ɛde wo hyɛ bi abeto nana no mo so ana ma de na wo kai yɛde abato yɛ pa fisa yɛ wura ayɛ som no wonu atu anamo bi se ya na sabio mi bechem hima e de na me so me wa me ya ma me manfo na nanom aman henefo e de na wasa wo ye e wasa ye hwe so na ye so ya keka ye nsase na ye so ye bibi e di giant man for na daachi bi ye hu sai ubedi akonya no we ni na wutimi ye e de ma wo man enti ye se Otumfuo se watu anamo pa o ye hwe so pa enti ye bedi na chi na nanom nyina ye be kan ho na yeso etu anamopa ama ye manfo so ya na namba to udi ni nyina wadaro ma fra me na na adwopo dwam na sewa beche mahima Otumfuo ma me okay eni Otumfuo ma me prekope na ye de abonkomo bechem mahima Nyansapo kasamfuni nyame ayadom ama yenya no that's a correct. You say that's a pa. Nyansapo kasamfuni si nya na hima na wonko na afi yenso yento so emfa emamu. For ye de to monim sentia ene ya ba be piemu ewo menhia ayembobo ano hanom na ye wuramu ene mfisia aduonu no ma Otumfuo Osei Tutu obedie eniema oguso a wode agu na kwa mu a wo hyehye sa adan kakraka yi a wasie yi a eye hia dan a esopa ewa Asantemanteman ma eno ene bia ya sade agusabe kronto one na hemfo se akoba se wo nkodi nkitanwo bi wasa piemu de ama omanfo ye wuramu a ye koye Muhammad mani kutu awisi amunu santemu samo de hwe eniema ewo mu a na ese enye asem ketwa ene yedi dwumadi ni na yedi ho eye efumasibe yedi esie na yato aso sanse enwie enim se emfisie duonu enum no kopem se ye be hyefa kokuro no ne awie ndie efiri na ekwe nyina no enhyehye ne niema wodo ewo ho no ma nananom edi egu akwamu Nyansapo kasamfonyi so momode na subscribe na share na like na fo adwenten so fato ase efama me yedi kaka ede kye me se so redan na ebe fa nipa bebro se be sempem nso ampa se ububu ahefa we na akase ani a na se Nyansapo enya atro na yetwaye bidini abusua pani owusu atuomi mamu nyina mo ene hwa wogen ahenewa Denti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata